Ene ewradia sembema yade yehu afri niema emu odene mo. Ye wo the word of God and ye wo the prophetic word of God. I am bringing to your doorstep the prophetic word of God. Eno na eye straight from the mouth of God. Enye de unim dadano. Eye de unim already, but it is not what you know. Haragadosa. Because the word of God comes in different dimensions. Yes. Aravana Karovadonski fendende. And you name me bompa ya ma wa wutie me what Jesus. Se urade akwa ne me a. Urade ma hu na basa nwumre. Amen. Urade ma hu na basa nwumre. Amen. E wo Jesus Christ name. Amen. Also for Acts chapter 12. Sorry, Romans chapter 12. Romans chapter 12. The verse number 2. Eho enamini pa edin komo. Romans chapter 12, the verse number 2. Wasina munya mo ho se wiase. Ne mom fa adwene mu foforoye ensachira mo ho. Yes. Na moso de onyankopon pe a eye na eso ani na eye pe no ahwe. Romans chapter 12 verse 2. Tieniye ye wo niema bi wo ho a nyankopon pe eso ani, but so wobetimi anya bia aje se wanya adwen satra. Yes. Hallelujah. Amen. Ye wo niema bi wo ho a it is right. Also for be English nana. Be mame. And it is nice in the presence of God. Yes. It is good in the presence of God. Yes. A swani. What's a minu me and yabi? Yes. But only my dear baby yabi. A genuine for ye. Renewing of our mind. Yes. Also for a nipa bebrebe etiemia. Dear momo bring nyina ye o magene. Eniama bebre a nipa bre. Ewa abrabom no eye o magene. Yes. Romans chapter 12 verse 2 say, and be not conformed to this world. Enya no cry hear me, but but be ye transformed. Enti die ehia woni se obe transform ho ofri dadanim abafo from. Yes. Transform yourself, and the abema watimi transform is by renewing your mind. Se obetimi transform from poverty, obetimi transform from ehiamu aba hutoma, unless you renew your mind. Yes. Hallelujah. Amen. So obetimi transform it from a hotire ya wo mu nei aba hotoma o de man ngo ho I just say o renew o mind. What's sawa adwene? De amani pa ebra nyina wa asase so eya ya adwene. Said ye si dwene. Fa. I don't know my bre. We want transformation, but we are not ready to renew our own mind. Most of us ye ba Yesu Kristo mu say ye pe ogie, but we are not ready to renew our mind. Ye nya ya adwene say ye best sa de ya adwene se tia no. Bible say mama agenia ewa Kristo mu no entra mu bi. Hallelujah. Amen. Mama agenia ewa Kristo mu no nyadai entra mu bi. But many will be anu de we are not ready say ye be ma agenia ewa Kristo mu no atena ye mu. Yes. Anu nte na me no me anu bre. The cause
most of our problem I wom is not about a baye to me be but a yajene se baye yajuma obi so a najin. Yes. When you renew your mind, you will transform. And I fear the yabre, and I fear the yanware. It is about renewing your mind. Yes. Abaya this is never answer that you. Aya na bra boni na adwene, and a maba ebe say that you abra onware ye. Oh, man of God. Tie ne pa. Tie. Enya ne dia ne se obenom nsa. Na ye fie odi obi anom nsa. Da bi ensa me se wonum. No. Eye wadwene na ema wo so konom nsa. So senka o se sa adwene no a enka grass emetua wa no. Da bi. So what better ne kwa wensani because one to me as a sergeant from that line now and what fie ho no. Yes. God wants us to change our mind. Ya won niema bia efe e wo Kristo mu enkrofo bia nya bi ya friend nsankyerene. Yes. Ya friend adanse ne uwom no sawa free mu ene ya friend adanse die. Yes. Dia otimu na ompe no se wotimi free mu a ena ya friend adanse die efe se wo benya adanse die but se wo betimi anya adanse die a agye se wasesa wa adwene. Yes. Nipa bebre betie mi a obo wa ahotirem but oma dwene no omo nyene omo ngindi se omo benya sika da no mawu. Eti na no me kwa asole bi ena me koka se hiani bi anko heaven aso dem wo no obi nyakra ko bedidi matem but na me gina puppet suntia ena ye pon ye no almost mama fo na ho nyina confronted me. Do you know why? Because omo so omo ye hiafo enti sa de omo nko heaven enti sankrofo ni omo nya sika da because omo adwene ne se omo ye hiafo said the power wo ye sofo na sa wo bompa ya mane se obenya sika ye beka se sofo wo meye every say na adwene no is not allowing them to prosper. Na dianti na me se hiani bi anko heaven na wo pesa wo ko heaven a wo ma wa adwene me ye sika ni. Poverty is from the mind. Poverty is from the mind. It's not from the lifestyle. Abrabon here, efradwinem enfra abrabom. Karava no se. Ya bre. Awaria na eguo no. Meni aba eya wadwen. Eya wadwen na egu awarie. Adwene wo utrim ana egu awarie. Tada bia ya wo se. Ubetimi ne be ma ye pe. Yes. Eya wo sa woni na tena chanti. Ne wo sa wo pe na ye. Be ma ka asam kwa kire wa wontie. Eya wo se kakra ba wo nsam chen no. Wadwen na egu awarie no. Abaya bi je okuna ya mpa. But ya wadwene. Ana manage. Sadia wo dwene no. Eno ena e disala wo se obetimi aya ne ma pa ma wukunu. Enti wadwen be ma okunu akoma kodi ba bia wie ansa ne woni aba ho so se e wo sa wo ye ne ma ye sa tab no na akoma no so akodi ba bi enipa bebrebe be ma ne sa ase so omo soro a afei na omo dwene se e wo so omo treat be ma ne ye but at that time no so obi age akoma na boso hallelujah aya dwene enti awurade asam say we need transformation. Yes. We all need transformation. Yes. But before we can transform our life, we need a change of mind. Yes. A change of thinking. Change of mind. Hallelujah. Amen. So one to me as a said you see general suffer. I mean kind assembly wa Acts chapter 9 verse 34. Now Petro catch no say Ania Yesu Kristo sawo yade tienie Yesu Kristo sawo yade sorry na wara sawo kete na wo sorry ntemara tie Paul abompa ya ma Ania for 8 years
8 years na 8 years ago and a Paul bomb payama enia 8 years later say 8 years after and a Paul sabaho oba wana ania da so te de kete so eye bubuani na Paul say what ania Yesu Kristo sawo ya dia mra me bomb payama no wa sorry na fa kete enti say ania anya yaresa but na dwene ne say oda so ya yarefo enti wa track kete so for 8 years Abra ya sane yade mercy tiani ya pa obi yo defo but na dwene da so ye hia dwene onya sika da emfa woni akwankyera ode bema no emfa woni mpaya ode bema no obi a ware ntam nye bibia ni wo betimi asesa da efiri hye adwene da ne tirimu no emwa ma ba ma ne ntimi ne ntra okay da sadi o si dwene enye hwe John chapter 5. Dia no oda subura ho no. Woni magina na woni trim. Sa obi beba be fa no. E na koto nsuom. Enu nti no oda ho 38 years. Adwen mo foforo ye. Tie ne ye pa. Enti Yesu Kristo ba yo be sade say, "Owura, o pesa wo ho ya wo din ana, o se meni obi obepagya me." Enti eye yes or no. O pesa wo ho ya wo din ane ana sa dabi. But o say meni obi a obepagya me. Enti na dwene nyina ne se obi na ma pagya no enti ka ane na ho ntaw no o complain ye mo bebrebe ya complain wa brabo mu sha eno na am ye da so bre yes ena me ma me amoa me ena me ma ena akufu ado asai o man ena say o man ya say akufu ado asai o man ma ma asai o man but nkrofo ye won nkrofo a omo ye adwuma nya sika to ka de bi adam obi kura target ahiafo ena do ma brabo anko ye esu eto esa aban yes ahiafo nko a obi kura target obi to private jet wo se akufu ado asai o man wo se mahama asai o man tie ne ye pa debia zo obi hika foforo me se debia obi to asase mame wa jere emma wo mo ebra wa jene no enti na wo da so tia wo kirem obi yare obe fresh sofo say sofo bompa ya mame tie ne yo sofo bompa ya mame o ono na jene a woni wudi nkomo ne say ko ni fie ne kotutu nkuku free one sara ne ho to no wo frɛ wo no opesa wo ka kira ne say wonni ne wo se ne ayaw ansa na wagya tum say wo yo sofo betimi ama ne ho to no enti wan kasa no onyi woni mposa wo ye sofo enti mpaya bia bebo bia no anya adwuma nenu na wo betimi abompaya ma obi say yade bia woni padua nim enko o ka say ame wo sofo aka me kotodwe na ne kotodwe no minim say eni ni padua nim o say wo hiyo enka ni padua ho na twene ne say wan fa ne santo ni kotodwe so anka ni kotodwe ne de empire na anya adwuma mercy enti ne ye kwa asori kopɛ de wo ye yen kopɛ de ebema ye ho atɔ yan konkopa yedie enti saa dwene no ɛna ama ye ho ye da so a ye brɛ ɛna obi kɔ aduro so kura ɔkɔ hwe obi akuno so obekɔ akɔpere ne yedie na ɔkɔpere yedie na ɔkɔpɛ obi akɔ eze na no na me ne asoro abɔfo ni di nkomo amosi tu aboba na e wo soro ne nyina asa moto abu debi eze osuru tuo no tu osuru tuo na ma aboba na ye den ashoto ntina Israel for the America for na so prime mo akode no se osoro aboba na sa ti Israel for nya bi kura nko Ghana for atutuo o ma to osuru tuo Ghana for atu osuru tuo efri 19 hwan ni besi ne yentimi ko atamfo no etre se yempaya ne bra bre no enya wosuru tu asem eya adwen sakira adwen mo foforo ye yansa ya adwen tie ne ye pa ena ye fie ye kum ye fie abaifo ba ye bia wo ye me ba ye bia ya firi mo frase ebesi samre wati akwantre abompaye ya sawo nkom ebesi samre ba ye ne da so yaw enya ba ye bia ya wadwene ena ya ba ye no wadwene ya ponsam oda so
Where? What does so dwene obi ho bɔne? What does you obi ho? Esusu sɛ obi na ɛyɛ wo. Tie nie. Asɔfo one thing akwankyerɛ nyɛ adwuma ma yɛ nyinaa ne sɛ. Deɛ nti akwankyerɛ nyɛ adwuma ne sɛ. Me ma kwagye akwankyerɛ na bɛyɛ na me sɛ adwene obi ho. Sa. Me adwene obi ho adwene bɔne. Ɛno nti na akwankyerɛ nyɛ adwuma ma me. Akwankyerɛ nyɛ sɔfo na nkyerɛ kɔlɛto. Ni ɔhyɛ na ɔsɛ bam. But adwene a wɔ me tirim na nya adwene papa. Ɛno nti akwankyerɛ ne bam. Ɔdɔfo. Sɛ yansesa yɛ adwene a. Ama Kristo adwene ametena yɛ mu a. Yes. Yɛbɛbrɛ. We should transform our mind. Yes. We should transform ourselves by renewing our mind. Yes. We should renew our mind. We should renew. Yama adwene yɛ wɔ Kristo mu ne nya dai. Ɛntena yɛn so yɛ mu. Yes. Yɛnya wɔdɔ. Yɛndɔ nyame. Yama nyame suro mmra Yakoba mu. Na Awurade mmoa yɛn. Obi afra sɔfo na asɔsɔfo mmɔ mpaeɛ ma no ɛtena wɔ ɔkɔ bosom so enti wan ɛna anyew na ɛkɔda no ase wan na anyew na ɛkɔda no ase Adeɛ me yakora sɛ onya ahotɔ wie kora bɛ wakɔda kɔmfo na sɛ dia sɔfo. me se obi wɔ hɔ a wɔfrɛ me radio so ohia mpaebɔ no wafra asɔfo bɛ 50 wɔte Methodist asɔɔdam nya asɛm a ɔntimi mmɔ Methodist sɔfo ama ne wɔnyini ni Oh me. wɔnyini ni mame ka asɛm nkyerɛw Nyankopɔn nim hyɛ ɛha ɛne wɔbɛtumi ama wo mmoa ɛne wo ha waba ɛnti ne wɔma wo kɔ hɔ asɔre Yes. Methodist ne bia ne wɔgye sɔ Methodist sɔfo di sɛ wɔbɛtumi asane yadeɛ Amen. ɔmo nyinaa sa akɔ mpaebɔ wɔ baabi foforɔ Yes. na mede ka sɛ mpaebɔ na ɛbɛma yɛ ho atɔɛ mpaeɛ dodoɔ hyɛn ɛna yɛnkɔɔyɛ ɛwɔ kuro pa asɔfoɔ dodoɔ hyɛn ɛna ɛmaa so wɔ Ghana a wonkɔɔ bie sika hyɛn afɔdebɔ hyɛn ɛna wontuaayɛ wommɔɔyɛ but ɔwɔ da so kyerɛw maame sakyera w'adwen wohia adwen sakyera wɔwodea ne nya mpaebɔ tie ɛna na obi frɛ me sɛ n'adwuma sɛm nyɛ saa deɛ wɔ nipa mmiɛnsa na afrɛ me na ɔmo nyinaa yɛ mesifoɔ ɛna mesi adeɛ kye a wɔmfrɛ me minim contractor bi a wɔwɔ adwuma 2 years adisɛm wɔwɔ adwuma 2 years ɛtoɔ mu sɛ 2 years contract no ɛtoɔ mu sɛ 2 years frɛ me na me linke no bɛsi nnɛ wɔn frɛ me owie so ɔsɛ ɛbɔ Nyankopɔn so bɔ sɛ Awurade madwuma sɛ enti kyerɛ sɛ ɛnyɛ ɛmmoa ɛnyɛ na nka wɔbɔ mpaeɛ wɔfrɛ me sɛ memmɔbɔ mpaeɛ ma wo no ɛnka ɛdeɛ na wopɛ wɔmpɛ berɛ enti na ne wokyere no awura fi sɛ Bible sɛ obɛhyira wo nsa no adwuma so wɔmpɛ berɛ enti na ne woyɛ dɛn ɛkyere no yes wɔmpɛ berɛ tie ne yɛ paa memenya sɔfo azan o dabi memfa wo sika nyɛ hwee memagye wo sika so ate aseɛ na Ghana ni sɛ wɔfrɛw na woantwa boa ama no sɛ wobɛma no akwankyerɛ a ɔnmu sɛ woyɛ sɔfo baa menya woyale a woyale wo ho ɛtere wo nti na mebɛyɛ azan ma me nkwagye abɔ me o my Lord will provide my need according to his riches. Yes. Nyankopɔn si obesira me wankasa me magye usika ni. Tie ni ye pa. Enti me osofo me mfa nipa ho. Ma bedi Nyankopɔn chi 13 to 14 years ni. Me mfa nipa ho. Onipa oyɛ serious na me yɛdan. Me fa ne ho. Yes. Efri sɛ me nim nipa. Bible say Jesus say wamfane wantu nipa so firi sɛ ohun de wonipa mu sɛ nipa bedi ni hwamɔ emra so say ye change yes ye nya adwene mu mpofroye yes tienie ukɔ asɔre besi nnɛ hon konkron kra wonte ne nka woni padua mu da no feel the presence hon konkron o I have friend the Holy Spirit wonte bi da but tie Jesus say
minya mo se nyanka mesoma otigina fofoforo aba Yes. enti ono na ebe ye de na meyɛ no enti amra na ni frani no Yesu twama woyɛ David ba Yesu humemabo David ba Yesu humemabo no ɛyɛ the same as say wonsi wote ufie na woyɛ sɛ hon kokoro humemabo na hon kokoro aba na wabehu humemabo. Yes. But hon kokoro no wonte ne nka da Ndi o apia kura wo hu. wa apia kura every say wakoma mu no o ma ne kwan so o mawuram. Oh Jesus. Wasi mi gina wakoma pona chi bom Boom. wa mie na obeda aba. Oh. Mame bompaya sorry bompaya sumnyame ya Ahomache na ede. asole ahomache na ede asore kura wonko Baru ade. obi tie me asore ya wokɔ kura wefe ontua bi da Abida. esu onya asam na sa asore fo ama obeton asore ni saa sasofo nya papa ene wote minya asam ene o ma mabuwa me obekɔ na wefe ontua bi da na wontua wefe no wan sika ene yemfa mra wa yiase mebɔ nsa Yemfa mra mehwe. yemfa mra Ye ne eku ni. Ye ne eku. tieni yo agina wo yɛ tirim no nyɛ Ah. saa nipa na so dwon kuo otua asɔre sɛ asɔre wefe yɛ 10 cities a ni kuo de otua bra 100 cities a month Yes. wo betua kuo de wontua asɔre de Asɔre de 5 cities no ntua. Asɔre de 5 cities. adwene wei ne woni patrim saa adwene wei obe kwa duro so akotwa odwan oba sofo ne so omo afode 100 cities kro beka se asofo gigi sika Asɔfo no giskedi. adwene wei de woni trim yenya nyankopɔn moa efiri se yenya ya adwene se yebeboa ye ho Merci. ɛna no odifo Elisha ɛne ɔbaa kunani no tie asam a ɔkɔ odifo Elisha ɛyɛ one of the most powerful prophets Yes. in the Old Testament. Yes. ɔno ne odifo a wɔwuyɛ no obi kɔtɔɔ ne nna so ɛnya ayaresa Yes. ɛnya no awu ɛna ne funu no kɔtɔɔ ne nna so onyane ɔsɔre firi awufuom. Jesus. tieni o but maame ne kɔɔ ne wɔ sɛ yɛbɛfa ne mma no wonim deɛ ɔma maame ne yɛ wɔ se deɛ na wowɔ Deɛ na wo. wo nso deɛ na wowɔ What you have. ɛdeɛ na wo nso wɔ Deɛ na wo. tieni ye enti deɛ ɔwɔ no ɛne wɔsiri aso maa ne yɛ bebree yɛ dɛn ɛmaa no wo ho kyerɛw ne wafrɛ sɔfo Une hwe. sɔfo me ho kyere mi o ne ho kyere ne nso no ɔnyɛ adwuma o ɔno ankasa nhyɛ asɛ sɛ wɔyɛ biribi Merci. ɛna sɔfo wabɔ mpaeɛ ama ne sɛ ɔnhyia aboafoɔ bi de ɔnsɔ ne mu na wɔno wɔka kyɛw sɛ ne ho kyere no no ɔpɛ sɛ nnɛ yi a ɔkae no ɛnnɛ yi asɔfo wobɔ mpaeɛ na ahokyerɛ no ɛyera hwem na meme sɔfo koraa metwa nyame anim Na wo member. tie ne yie wɔdɔfoɔ Ai. yɛbɔ mpaeɛ Kaish. yɛbubu altars Yes. but nneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ deɛ yɛdwene Deɛ yɛ dwen. ɛna ama yɛbrɛ Na ma yɛ brɛ. halleluya Amen. tɔda bi aka no kora nipa nim sɛ wotaa no deɛ yɛdwene na ɛma yɛbrɛ Deɛ yɛ dwen na ma yɛ brɛ. sɛ nka yɛtumi asesan yɛ adwene Oh. na yɛdɔ awurade sɛ yɛbɛsom ne ya ɛnka yɛbɛhunu awurade anim onyam Yes. ghanafoɔ bɔ mpayɛ from Monday to Monday 24/7. Ghana nkoa ne yɛwɔ national prayer day Yes. ɛso still yɛbrɛ Yɛ brɛ. Adwen no. ɛa ne yɛka sɛ mpayɛ na ɛyɛ biribiaa Adwen asɛe. ɛa ne yɛka sɛ mpayɛ ɛna ɛyɛ biribiaa dabi o ɛnyɛ mpayɛ na ɛyɛ biribiaa o ɛnyɛ biribiaa na ɛyɛ mpayɛ o biribi wɔ hɔ a ɛnyɛ mpayɛ ɛhaw bi wɔ hɔ a mese nyɛ deɛ Ɛnyɛ mpaeɛ. ɛnyɛ mpayɛ Yes. hallelujah Amen. ɔhaw bi wɔ hɔ a ɛyɛ anamontuo Yes. obi wɔ hɔ a ne na haw na mu no ɛyɛ Ɛyɛ anamontuo anamontuo. na ɔde akɔhyɛ mpaeɛ ɛmaya bebrebe te fie ne a ɔmo nyɛ adwuma sɔfo nneɛma mu ayɛ den deɛ nti a nneɛma mu ayɛ den ɔmo mpɛ berɛ Ɔmo mpɛ brɛ. ɔmo de ɔmo ani ato ɔmo agyapadeɛ so Ɔsɔre a odidi na wada. wɔdi mmarima akyi Ɔda ɔsɔre tɛn sɛ ɔpɛ deɛ adwuma. nti a ɛnɛ ɛmaya ne ntumi nware nyinaa ne hyɛ ɛyɛ den mama bebrebe nnɛ sɛ ɔmbɛtena bɛrima baako ho Ɔda ɔsɔre tɛn na ɔpɛ adwuma. tie nie
Amen. Ɛyɛ den mama bebrebe so mbɛtena bɛrima baako maya o. Ɛnɛ 17 years ne boys bebrebe. Yes. Tie hwɛ baabi a wɔsase bɔ adwaman 17 years ɛnɛ wadi 26 years. Owó kyerɛ wopɛ sɛ sɔfo mede 3 seconds ɛsɛ ɛkyɛngye ne nyina. Hwɛ mmarima dodo a wo ne ɔma akyɛngye ayi covenant. Wopɛ sɛ yɛde one day ɛkla ne nyina na wo ho tɔw. Masa tɔda bia mom yɛnka nokora nkyerɛ damfo. Tɔda bia mom yɛnka nokora nkyerɛ damfo. Ɔhyɛ wobɛsom nyame a som nyame yɛ. Yes. Me dealing with nature. Me hwɛ nipa abrabom. Yɛwɔ in numerology yɛwɔ the 9-year cycle. The 9-year cycle no sɛ woma one the first year be two the continuous 9 years na sɛ one ready nyina be two. I just said 9 years ne so now some be start for ɔrɔfo abrabɔ nyɛ sɛ deɛ simple sɛ deɛ yɛhunu no. Yes. In numerology when you do not start the one well you will not get the two. Sɛ woanya two a wonya 3. Sɛ woanya 3 a wonya 4. Hallelujah. Amen. Enti obi wo wa wode na brabo odi agoro wobɛhyɛ ma koduru 9 years. Ɛno de nipa bebrebe nim mepa kyɛw emra so hyɛ yɛnya adwene mu mfoforoyɛ efie na wo firi mu no sɛ de ɔmo dwene nti na ama ɔmo nyina ɔmo tere wɔ mo. Sɛ wopɛ sɛ wo nso woyɛ yia dwene different from the ɔmo dwene no. Yes. Change your mind. Change adwene no. Start thinking. Ma Nyankopɔn adwene ɛntena mu bi. Yes. ɛna me wɔfie me bɔ mpa yɛ hyɛ na Awurade de asɛm to makoma so sɛ wokɔ a ɔka asɛm wei me say hey beba nyina me say hey this week nyina me dealing with authors me be Bible ni mu sha but still it keep on coming nipa yin adwen sakra and try to dawson onim de ntia mame obi a wutem bia tie ne ye enkane no nanka yewo asempakafo obi e kodom broadcasting mrante ne mabawa sakra no dom broadcasting ye fa onse ne mema ni nyina adane adifo nyina adane adifo sesei omu nyina adane adifo obe nko a ena tie ne ye nso te sesei ametie yi an crofo fra me de me nyodifo ame kan enti wo fra me a fra me beka problem na me mompae ma wo untimi na sa wonyimi ni a enfra me how na me so me fama adom simple how na me fama adom ye how no nyame na ha me da bi tie ne ye ene te sa apostle do o metiwoi sa me se me pesa me hye nkom bobodin kika fie nsam ne ade a just simple eno ane se makọ group ne me dem makọ kan ne ama me bofo asoso woni so ne ya ama me bofo ba ko na ya kyerɛ me incantation ne asoso mani eno ano no case close hye nkom ama tinamema ne nyina Pietro hye ne ba nyina betina kan nyina emema ne nyina beko no ɔte social media emema ne nyina da ne nkomhyefo wan ne nkɔ ka Nyankopɔn asɛm na da bai ɛna ɔbɛnam aka Nyankopɔn asɛm saa ɔbɛnya sika da bai ɛna wogyina kwan ho sɛ woka Nyankopɔn asɛm a collection klobia anto bi but opa akɔtena social media ɛda ne odifo onsɔre 1 hour no na ukura be 10 million osofo u preach ne kura nim se kom na de unti na obegina kom na de unti na obegina kwa kom na de adwene wo Kristo ni tirim da bɛn na ye wa adwene se obeboa be say ye u preach wo kam so obi preach wo kam kura ka je so amen kura obi anfi enso mu nyina akwa asole wanya president omo tika nim nyina akwa asole but ka ne ko no obi sole se o preach a no omo kasa na o pedede kofru VIP bus omo nyina ya Kristofo ba mo bi sori o bus ni se wo preach
no be a didi natem show wo wiasa ko gyina Nyankopɔn anim sɛ awurade mmoa hwɛ adwene wo trim awurade na hu yɛ mɔbɔ na me mmoa yɛ amen hallelujah amen Nyankopɔn mmoa yɛ amen hwɛ maame sɛ wantimi afa wakoma ama Nyame a wo de yɛ akan judges amra Israel man yɛ bɔne tie Nyankopɔn biara no atamfo bɔ ɔmo so kɔpem sɛ Israel fo nyina bɛsesa wo madwene no masuo gu Nyankopɔn so no ɔmo bɛkyere ɔmo saa hyɛ wansesa wadwene na wansuo gu Nyankopɔn so a wobɛ yareɛ de bɛku yes tie ne ye ɛne akɔbo som so ɛno bɛboa ntɛm ɔmenka no kora nkyerɛ wo ɛtɔda bia na asɔfoɔ no bi yɛ ɔbosom ne tumi biara no ɛnyɛ no korɛ tie ɛnyɛ no korɛ ɔmo wɔ tumi tie ne ye ɔmo timi san adeɛ ɔmo timi san adeɛ kɔ na ɔmo nsan yadeɛ ɛwɔ deɛ adwensa kyerɛ asɛm biara ni hɔ yɛbɛtufo but ebi ɛna wo nananom kɔyɛ yɛ a ɛnɛ mo se yɛ fie apam na mo ho da so kyerɛ mo no ɔso kwagye bi bɛka ho ɔbonsam nkyaadeɛ kwa yes kyɛdeɛ ɔbɛkyɛ wo ɔbɛsa kɔ tumi wɔ hɔ ba kae sɛ wode wo ma ɛbɛtua ho ka yes tie nie adeɛ ɛya no sɛ wowakɔyɛ adeɛ no na wontua ho ka na wontiri sɛ nnɛ ka no agyanom ayɛ bɔne no ɔni hɔ no yes saa na wona namkɔyɛyɛ na wodeɛ waawo tua ho ka wode aware atua ho ka wokan Ezekiel chapter 18 na mamenka we na mefa Awurade asɛm na wiye Ezekiel chapter 18 Bible say mubu bewe wɔ Israel mu sɛ agyanom nwa buntware na ɛmansem fem ba me asafo Awurade meti asie ye musa bewe wɔ Israel mu biem na agya ɔyɛ bɔne no ɔno a ne bewuo okan abadan wa wɔ se sɛ ɔba ne ba enti nyɛ sɛ agya ɔyɛ bɔne na ne bewu kekewu sɛ ɔba ne ba na sɛ ɔbɛ abrabɔ agya ne yɛ no ɔno nso bɛbɔ bi dia ɛne agya no me ɛbɛba ne so na mmom sɛ ɔba ne ba na sɛ wɔamɛbɔ agya no abrabɔ ne bi dia ɛne agya no me ɛntimi ma ne so mami deɛ nti a mumu bebrebe efi apam edi mu so ne sɛ abrabɔ na yɛ bɔ de kɔ yɛ apam no saa abrabɔ na bi na mo nso mo yɛ dɛ mo bɔ enti na mo nyinaa abrabɔ baako na mo na mu no enti na awowo no ebi ana mo yɛ no ebisa maame akoso amansa de mpratwe memasam saa ɛne wo mu nyinaa wo nso wo bai no saa memasam saa ɛda ya we wɔhwɛ me ɛna boy no wɔhwɛ me ɛna wɔde boy no wɔhwɛ me saa ɔgyae na no asakɔ fa foforo ɔbɛhwɛ no ɛna wɔhwɛ me ɛna ɔtɔ mamefo na baako abɛnyem no wɔnyem ne wie ya no ɔnu sɛ gɛne kura ne suba no ɔgya na si hɔ wawo no na adwene mafie efiri sɛ wɔmpɛ berɛ enti wɔsɛ pɛ bɛɛma ama na yɛ dɛn ahyɛ no gigirigiri na akwasi bo akyɛ saa abɛnyem no wɔnware no efiri sɛ ne su ɔmpɛ berɛ ɔyɛ kwadwofoɔ na wɔsɛ pɛ bɛɛma wɔbɛhwɛ wɔne ne ma kikiri na yɛ amensa so abɛnyem no na nimra ne ho so ne wawotere obiara ne papa efie obiara wɔ ne papa fi sɛ saa suban na wonim sɛ ɔsɔfo fie bi wɔ mu kura yɛ ntea ba dabi ntea ba enti ayɛ saa ma akora ne de nkora bɔne sɛ no fi sɛ ɔyɛ bɔne kora yɛ ntea no bi wɔ hɔ a efie bi wɔ hɔ a pɛsɛmi nkuminya kankan ne abusua ɛmaa ne dominati wanhwɛ yɛ a obi nyɛ yɛ wɔ mu da ɛka obi anko na nka yɛ ne ba ɛka obi nti sɛ maame akɔsɔ mansa ba na enya ɛnyɛ ne ba nti ɔmpene so da enti mpanimfo wɔ baabi sɛ wɔama yɔnko ntwa nkɔ a nso ntwa nuru enti wɔama maame akɔsɔ mansa ba anya no ɔno nso mpene sɛ wo nso wobɛnya da enti yɛde subambɔne ne ahoɔyɛ a ɛna gu fie hɔ ɛne ɔbo nyinaa ntimi ama abrabɔ papa biara yes but ɛnka yɛtimi ma baako kɔɔ ya ebia nkɔba bɛtam ɔmo nyinaa akɔ but yɛmpene me se wokɔ baabi na hunu fie a ɛnyɛ ɔmo nase yɛ popra abusua ɔmo kyerɛ ɔmo paa ɛma ne nyɔnwanwa ɔmo yɛ aborɔ
omu nyina ya abro nti na omu nyina ho tere wo mo abro ka ho abro ba ye ni abro enti maamefo ya abro omu manso omu baso nyina befo omu maame suban no omu nyina so ya abro mo nyono de ntia obi bra ne se ye kofa abaya bi betena omu nchen maame tan abaya no eba nso tan abaya no ono na wo ye bananko so ono so tan wo mo ono so tan no enti wo sunsanso no ebe san mu nyina mo se sa akora de be kwa akoye yie na wo na nka wo na wo da so ble Awurade Nyankopɔn kyɛ ka sɛ wɔ Yesu de wɔ Yesu de sɛ me bia ma no na sɛ me bɔ mpaeɛ Awurade ma me adwene mu foforɔyɛ ma me adwene mu foforɔyɛ ɔwɔ nkonkroa ɛbɛ nipa so a ɛsesa n'abrabɔ na sesa n'adwene no ɛnɛ adwumerɛ yɛ sɛ me bia ma no na sɛ me bɔ mpaeɛ ɛwɔ Yesu de mu ma ne ntɔ me so ma ne mmra me so ɛwɔ Yesu de mu bia ɔde ne bɔ mpaeɛ Jesus Christ. Osofo de ntia na nipa bebrebe ti fi omunya adwuma nya ne se ne obi ko bi adwuma wo suro efri se nipa ne ba adwuma mo obewia wo sika nyina obewia no enne mrante so nsan pa adwuma sua o ma me no papa amobra obi abobra bi adwuma se be pa bi ye nya bi hwafie a wo se ko wia o ko ya ni sika na wo de ye adwuma na eba mu wanya bi adie no wo wie sika ni nyina de ama wo pena se e ade o wia de aye bibi kwa nke ha me so o wie o sa de koma ne pena ye ni ye o wo wie sika ni nyina obi wo ho tie wadwuma wura abra bi adwuma wo pese ne ya wo ba adwuma na wo be ya bi no woni adwuma wura nya sika pe be pe sa so de da no work ti be da wanya adwuma aye adwene wo tirim kra ma wonya adwuma nya kase wo Yesu de wo Yesu de mu awurade fa wonsa kama fa wonsa kama adwene me pese ma bra bosesa nanso awurade me hia so obesesa ma adwene me hia so obesesa ma koma me hia so obesesa ma bra bo e wo Yesu de Peja wonsa kosoro kai shada bada bayapa kase wo Yesu di mu odomfo eni mobrohufo anwumere fa wonsa kame me ya adwene mu foforoye ai betimi amama nya yaresa ai betimi amama nya breakthrough e wo Yesu di mu awurade fa dom me in the name of Jesus Christ. Me ba chodi ni be aka sefri. Na je friend ma ko ni na friend and dia finya. Ba cha so ka sefri. Asantia finya. Asantia finya. Me pa so mi tie wa ma me. Andani yan paim. Nyai bi me bom paye ma awurade Nyankopon fa ne nsanka busua no onfa ne nsanka mo Jesus oma ne mansesa Jesus ewo Yesu Kristo dimo Jesus ade biara asia ade bia ekoso na ama niema mu aya den awurade mra mu Jesus ewo Yesu Kristo dimo amen awurade nyama wo Yesu dimo amen eno boatima ye di ba ko yo so ahembro ne so na ho ye de boko papa na so Yesu adom me ho ye we de anyumre ma so wi TV da na ba so ne papa me de ni hu se ewi ase ade a me kira ni nipa tem bi obo bayi na we be fu na we pebi wo me life wo sabre na wo hie nipa na se no tu se wo sabre na wo hi ewi ase obi try onu antinu wa so be fu aha wo try no etini wa na ko pipia fa so antinu no antinu so be fu papa ko ani mu ate ni di wachi amen already sure
I just want Edientina wo Kristo ni pa wo Kristo ni a wo ye ogidi ni a wo de ne ho ato Yesu Kristo so na bra bo nyina wo si Yesu Kristo ne dimafo ne kamafo still oda so bre yen sum papa ni yi yen sum ni yi ni pa bebre yen ye kwa asori bebre be ye kwa ne kwa yen sum ni yi yen no tie enya se wo ye bone nko a na che se yakoma mu ankasa no nyame nim nyame oni akoma nim eniema ya dwene ho no nyame nka ho ye nwene nyame wo yakoma mu niema yen ya dwene ho no nyame nya dai onka ho ye nwene nyame ho ye nwene se ye wo bi e frɛ ni nyankopɔn ye dɔ no ye dwene ye mponafo ho ye dwene ye niema bi ho but nyankopɔn ye nwene ne ho se nyankopɔn ho adwene beba ye tirim agye se ye ho akyere ye yansa na se obi uni obi ye free na se ne ho kyere wansa no wafrɛ wa akora no ubutimi futo de bi ofrɛ kora ho mfa we lay our cup and work